Accra Sports Stadium, Sunday, 21st September 2025, CAF Confederation Cup. Kumasi Asante Kotoko playing home against Nigerian side Kwara United. Yafa Boss, a staunch Kotoko supporter. Yaw, mema akwaaba wepie mu Accra Sports Stadium. Wene Kotoko ne Kwara United of Nigeria ana ɛde bɔ ani. Wo expect sɛn from coach Karim Zito ɛne ne boys no? Omi da ase. Yɛdeɛ yɛ expect ya ne sɛ ɔtɔ yɛ Nyankopɔn ɛbɛsana bɛhwɛ yɛ ɛnɛ kwasie yi na yɛ points a yɛhia, three points ɛne three goals anaa four goals anaa ɛkyɛn saa no, ɛna yɛ dɛ ɛna ehia yɛ. Na deɛ yɛka kyerɛ supporters nyinaa ne sɛ obiara nyɛ dɛ, obiara mmra. Match wei ɛbɛyɛ fɛ, ɛbɛyɛ dɛ, wagye aseɛ. Yɛn Kɔtɔkɔfoɔ no deɛ, yɛn nsuo mu ansa ne yɛn ham, wagye aseɛ. Wohwɛ players a this time yɛasambo ɛwɔ this Premier League yi a yɛrebɔ yi a anaasɛ ɛba so yi ne Africa yi a, ɛkyerɛ wo sɛ Asante Kɔtɔkɔ, sɛbi sɛbi sɛbi, yɛsi wɔ kun mu sɛ yɛ dɛ yɛko, wagye aseɛ. Yɛsi Asantema yɛnim ko, yɛnim ko nso a na kyerɛ sɛ wɔsi yɛko yɛ dɛ ɛkɔ yɛn anim. Ɛkyerɛ sɛ kɔn bi Asante Kɔtɔkɔ ɔwɔ mu sɛ n'aseɛ na ofiri yɛ nana hemaa dɔkta yie ɛbaa yɛ deɛ, nanso ne nyinaa yɛde ato akyi. Nti yɛsrɛ nananom ɛne Otwari Ampɔn ɛne nsuo atwa ho ahyia nyinaa wɔ Nkra ha nyinaa ne sɛ wɔn yɛ dɛ wɔn ta akyi na wɔn mmoa yɛn na yɛ points a yɛhia no, yɛsan yɛ dɛ yɛsan ka na yɛhia yɛnya goals so yɛ dɛ ɛnka ho. Yɛsɛ supporters, football na yɛ game, obiara bɛtumi asi baalu fi yɛn ka ho, yɛbɛtumi abɔ draw, yɛbɛtumi awin. Nti yɛbɛsrɛ obiara ne sɛ football no ɛyɛ big game because Ghana ne Nigeria, wate aseɛ, Ghana ne Nigeria te sɛ Hearts of Oak ne Asante Kɔtɔkɔ. Nti yɛnim sɛ yɛde Hearts of Oak na ɛyɛ dɛ ɛbɔ ne nnɛ ɛwɔ ɛ ɛ ɛ ɛ Accra Sports Stadium hɔ nom sei. Nti sɛdeɛ etie biara no, yɛsrɛ Nyankopɔn ne sɛ ɔma yɛ players no ɛnna ɔma akokoduro, yɛkoduro huhum, ɔma wɔn adwumaden. Ɛnna no yɛne ɛfɛ ne sɛ Chelsea no, sɛ yɛyɛ no 100 a, ɛnna ne yɛkɔ more than 200 ana 250, wate aseɛ, against Kwara. Yɛsɛ mesi Kwara na nka kurom hanom sɛ Kwara po ɛyi ɛ ɛ Kwara nko yɛnwe ɛfɛ ne sɛ yɛwe tilapia ɛne salmon, ɛfɛ ne sɛ papa ne bi na ne de yɛsi biribi abɛfɛ no Kwara. Fine, ɛyɛ game, wate aseɛ. Kwara nso yɛ team a ɔmo nso ayɛ dɛ ɔmo nso aba football deɛ. This time wɔn a yɛtu obi a asɛm bɛyɛ dɛ ɛbɛfa wase. Yɛbɛsrɛ players no, technical team, yɛyɛ supporters, yɛyɛ fam deɛ. Ɛna wohwɛ support a gate na no amanfoɔ ɛba epu ba bɛwura mu a, ɛkyerɛ wo sɛ kurɔbi Asante Kɔtɔkɔ yɛwɔ dɔm ɛka the whole Ghana yɛantra se, wate ase. Greater Accra ha deɛ, Kasoa, Kaneshie, Bubuasi ɛne baabi biara no, Tɛma, wate aseɛ, yɛatɔ atɔn ɛ ɛ ɛ team no atɔn nsɛm a deɛ ɛde ama supporters. Nti deɛ ɛsrɛ ɔmo ne sɛ ɔmo yɛ dɛ ɔbɛba. Deɛ ɛsɛ expect afi players no ne sɛ ɔmo nso bɛyɛ biribi so ama yɛ ɛbɛyɛ so ani ayɛ dɛ agye. Ɛno a na yɛde ɛhwehwɛ firi yɛ players no hɔ nom. Yɛnim sɛ players no yɛatɔ ɔmo nso no, ɔmo bɛyɛ adwuma ama adwuma no so ayɛ dɛ aba mfasoɔ. Ehia yɛ three goals ɛne yɛ three points na yɛkɔ hɔ nom a Kwala no na afei akɔtoto na afei adane ani na afei de aba ha bɛwe ɛsɛ ayɛ tilapia yɛne yɛ korɔ no osee. Na Yaw, striker Kwame Poku epira wɔn sɛ other strikers ɛwɔ ba wohwɛ Kwame Poku nso experience ne adeɛ ɔwɔ a ɛha Kotoko team no. O nti na mpanimfoɔ sɛ ntufuni hɔ a padwafo wɔ hɔ, nti na yɛantɔ one player, about 30 players ɛna Asante Kotoko yɛ dɛ atɔ. Sɛ Kwame Poku ni hɔ na abɛtamu a wɔ hɔ na yɛfrɛ no sɛ ɛ ɛ ɛ yɛwɔ other strikers nso wɔ hɔnom a, ɛno no nyɛ problem, wate aseɛ. Ɛnti no yɛ deɛ sɛ Kwame Poku ebi ebitumi kɔ bɛ sɛ bi Kwame Poku ɛbɔ obi a ebitumi bɛ sɛ bi asɛm kana bi kɔn mesrɛ mo fa kyɛ me, ebitumi alose Kwame Poku, ebitumi alose, nti ɛno nyɛ problem. Ɛno ti yɛwɔ 30 players tí obi ni hɔnom a, ɛno nso yɛ opportunity ɛma wo player na wo bɛ bɛhyɛ Kwame Poku anan no den na ɔsɔ ɔshowcase wo ho na obi ehu sɛ ampa wo yɛ dɛ wogyina wo nan so. Kuro bi Asante Kɔtɔkɔ bɛtɔ wo no, yàbɛtɔn sɛ bɛhwɛ Otumfoɔ ɛ ɛ ɛ ɛ efie, yɛtwa yɛtɔn sɛ bɛbɔ bɔɔlo, wate ase. Nti so na obi ni hɔnom a opportunity naba den na ɔsɔ woyɛ ɔsɔ ɔshowcase wo ho na sɛ ɛkyerɛ mpo no sɛ Kwame Poku ho ntɔ no a o sɛ Kwame Poku ni hɔnom a asomasi yɛ dɛ ana ɔbɛnten ɛwɔ hɔnom a yɛbɛtumi ayɛ dɛ afixe wo. Tumi deɛ mekɔtɔkɔ players ne atɔn wɔn no deɛ, menni problem wɔ obiara. Na wohwɛ abɛta ama wo goal. Na ayɛ sɛ ayɛ sɛ totobi ɔkɔ ɔkɔ yie a ɔda ho adɛm. Totobi bisa totobi ɔkɔ yie a ɔda ho adɛm anaa abayifoɔ bayifoɔ kɔ yie a anyɛ bonsam dɛm na ɔda. Ɛnti na sɛ Kwampoku abɛduru Accra Sports Stadium a ah asɛm bɛ na wokɛn. Ɛɛ na Kwampoku ɛduru deɛ deɛ a ɔn sɛ deɛ ɔplɛ bi ɛfɛ no BA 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 ɛduru sibimɛnu bi ɛduru baabi a ɛduru deɛ den a ɔtɛ ne BA BA ɔtɛ sɛ na ɛdɛ goal ɔtɛ aseɛ na akyɛ sɛ goal na ayɛ dɛ bɛkwen ɛduru baabi a ɛden paa na kɔtɔkɔ supporters no sɔre bɛɛkwen bɛɛ hu wɔn sɛ goal na ayɛ dɛ aba Steve Oduro free kick bɛtɔ hɔ nom a Steve Oduro Steve Oduro goal na kyɛ sɛ na aba yɛ deɛ sɛdeɛ ɛtie biara no ɛnɛ deɛ wɔ wiem ayɛ ɛne deɛ wɔ a ɛnneɛma kɔ no kyerɛ wo sɛ kɔbi asante kɔtɔkɔ ɛnɛ sɛdeɛ ɛtie biara no bɛɛ dɛ ɛdeɛ yɛn nso yɛde saa anwom no baeɛ biribi bɛsi biribi bɛsi biribi bɛsi biribi bɛsi kɔbi asante kɔtɔkɔ yɛne yɛ korɔ no na nkurɔfoɔ de ɔmo ama Afrika o.